Alright, abusia mame mo akwaba na ene me no ugina Asante Mampong. Street edi aye de frɛ no da sebre Osebons the second street. Ena ohwɛ eye ni sei so a kane Mampodwa no ha ena na ewo. Edwa yi for so many years wo mo afiri ho. Na nananom hyehyɛ bridge abo Asante Mampong kuro yi. Na hyehyɛ ya nananom bi agu akwam na wo mo ehwese awo a eba ebetumi ahwɛ wo mo na yape baabi ama mo ginagina boni bia ensie obi abɛbɛn baabi awie no wo no watumi ababie ɛno ɛna nananom hyehyɛ no ɔmayɛ ne sɛ edwai nananom dia ɛnti wo mo ehwese wo mbe clear ha nyina na awo ho ɛbɛba no womo enya baabi apake omo cars na sebio boni bia enkosi obi nkopake ne car wo akire na afi obekọ na ipa boni ni bi ede ne nsa akokeka na bibi e wo ho ene nti na me no ka sei na no aduada omo call menhia baaye no ena womo hyase de to womo mo ha nyina anim se womo hyase na womo mpe baabi a womo ede womo ti obefa ene wuku ada me no ka sei wo hwe dwumadi e koso ha hodo a omanfo ahyase a wono eyi omonyoma na ebia na obi abusa enti na ye video am won se de na ekoso nyina no se na nanom hyehyɛ ya wo mo aye da se bro se bonso toso bienu santeman wusi ahina santeman nifa na yie ne na otwe da eba so nyame adoma adwada na after adwada no se ne yewura kan no ne boso me miensa achi na otwe miensa achi no ye beyi no na yakura no yama ne kwakura eninti enadwumadi enu a wo se ekoso ha no hyehyɛ ya nananom bi agu akwamu a yeyi obiara de afiri a ma remfi se enye hanko a ye wo other places se wo ho no mu a ɛnso so yeyi nkrofo de afiri ho ene me no ka say the municipal assembly wo mo ekɔ pragia station ho nipa no bi a wo mo de enuane asisi kotare so a wo mo tonto enuane wo ho nyina no ene wo mo koyi wo mo afiri ho ene afoforo bi a wo mo de enuane asisi kotare so ewo kromu anyina no omu yi wo mo e de afiri ho ene nti nya hotoso se wo de container bi asi baabi ana bibi e wo baabi a wo fancy yi a ahwe ya na wososo ababe kan me no ka say barricade ye de asi ohima afiri nanim wo no mo a efiri ohima afiri ho e Mampong afiri nso mu nwa se de be ya dede yo a empanifo hwe se beba fom no ne nyina aso so betimi aba fom na ya ye na ayefe na ayekama ma remfi se ye de hye ato activities event ya edidede ebeba kurom ha so enenti se wonte ya na wo hwe video we ya san ehye ne so se nyoma ne bebebe ho no mu a ya bra eneden na ye de afutuo ma pragiafo se kurom a asem obi e kan so mo di aben ha adwene emfa ho se ya ye ne se ayie ne nyoma wedding ne nyoma e kan ho convention ya bra ni nyina no emrantie ne de aben ha adwene kurom ha no mu a ye hwe se wonum nyina no wo mo ebete nyoma so na kurom ha adwo na obi ahu sampa yewura da se bro se bonsu onkan hu bie mu a ye hwe na yama akire aye fefefe kama me dey request upon Asante Mampong report ye be top kurom a asem bia ye be ma waso ati